na ni nyina ne se me ware oba bia e friend Grace Asamoah tabua antu ye na Asamoah ne ye mimidi me ye na ifro na Asamoah ne beto ni din so na nyame ye adom ye ware ye nya 15,005 15 million nti 15 million no mu engagement no ye engagement ye abe mu ni me ba cho ye ware 2019 hey na mo ye wedding je 15 million 16 years in me ba cho ani ache ni mu odu ka se na anu ye ni nka ebe ye mo ka ni pa she da ma wife ni je ke abe ye 2019 be ye na ja wo so akote akutu mu ana oni mu date awale date na me re fia be 2010 or 20 Timunya 15 million. Yes, 15 million. Mate. Enti numwana me kope bosia. Ya de koto first taxi. Ya me de ye adwuma. Enti the sati you know nana bi ba ye program aya ware no aya je o baby nana bi ba bi. Ti oba ye no ka kire me se o ma ya asase near the akoye afu na afu no ye oba na me ware no otena akurase kakra eye enchi na that time no na oba na no aduane e ma no bidi enti se ma ware no wo fa asene dia ene o ma ya sase na me dia ikoku pia na saafi no me ware be 2 years na am start say adwuma no ntimi ye ya dubabi na nobaye abomu kakra tinobaye no no me ka na me so na ye caravan Astra me besesa no koto tidi anu so e bosia ana mje nti bosia no no na saita na maame no e de adwuma me ba chaw maame no so na oton enwa yo eni enkwan de ya wusu ya me ne kwotena single room for the first time nti woma na me wofa e ma ye ba bi tran e pie ne asa na dan you can say ho ani adan mienu na ne nkola abem ba cho na ono wo ma mienu but me de na me ne wo ba na oni ne du bi ba cho me ne ba ba ko e bedru ho na asa eni yo eni na wa ba ntema ne ntemu no nyame ye adom tidi no aba ye adwuma ma ikodu bi se me wo fa ma ye sa flat no ye adwun se obeton ba yere okay aye tano so market okay if you know market ne ase ye bufa kra ho na ze iPhone vo bi abedi a omode ye adwuma nti ofie ho na ja ba yere ne ba mu no me na me kofa ba na kofa no we me ne no na eko ewo moro market bibene no efa bia na onya ayonko bi mo ka kire ne se okọ yejine honma bia chechima ne ade ba yere ho nti no kofa bi firi so ho so ba nti kire ne obejaye no hu se sa moro market ha ne ye nti obejaye ho no kro nti me de me ka na na etwe ba yere no ba fie eba sabe na me wa akola ba ko ne fence kido a water na so sisi a eba na ya che e de agu cage mu afi nso ye fie ne ya brosanti step as no hoso kakra fine itimi sha ba yere ba 1000 e de share steps na se timi ne ya adwuma enuma na ka no akromfo ba mu ma ka no ba yere nyame ya adum ko hu ka no Accra road aya Asankarberia a mo dia branch road a mo de ka ne ko na nyame ya adum paibo mo na ka no yehu ye na ho ne ma sei ti ye pebosia that time de ye ka no ya bayira adwuma na oya nsumeboa no enti adwuma ne ye mu no ti di no ye beton because of say abrokonfo ba mu na ka no any hu ne ahom ka biem asa ahodinim nti na se ye ton na me peka foforo na ye de toa adwuma ye so beton mo to ka bi a fan transporter ndi transporter no bayire kru ya na me de ye adwuma nso kakra me ba trotro e wo bantoma a ye station a me station chama e wo nti maboa ma nyame ya adom fo na edo no ba kakra ba mu eye body mankan ne niama nti ye ton saade no eno ma iska kakra eye 26 million na oba ya wa ka kira me say 26 million enya no yemfa nkopa asase na mesu eya sempa nti ebaya enkonti edi nkan yedi kan kokofodua eye atwuma kofodua
yes tie call ye no yenya bi na ye half prot ba half prot na se balanda boys e wo so de ne niam bi na ekoso nti eye se ho no e mo ayen cause me pem man so se be wie na fe ntokwa ne ade tie free ho e ba fie yenya anyi kofo duade no nti woma na wo ba yi okọ emem na ukonya bi wo emem na menu nyina akọkọ hwe Sunday bi na ekutua prot no ka na kasa ni nyamo no prot no yetua ka na papers a eda prot no so no mani sei enhu da anso ne kotua ka oba no ena kotua e adwuma ya ye musika mono bai ne mu amoton yes no di bayire na meboa ma ye ho adwuma wo me fie no so ebika ho ne de koto prot no afi na me ya adom ya Saturday dan no da ye bekọ adwuma wo prot no so no say ye fa libras be 2 ana 3 a mitimi gina baako ya hoden boa sika fam so me boa no so no bayire sika so sabre na bibia ba nsem kakra to de boa ma na me ya adom ye si fie no ewie Adam Ponsen ye bo adan no ye ho no ka ho ensia bayire baako ye kitchen ye de baako so ye eyinti memfa na adan nan aha ene wum ba ho no ka ho a eyinum na kitchen ka ho ensia afi eba se nkola na mea meji omo wo mea me fia eye omo be ware no omo eba fi obaako enya ware ma ni kunu free ma the age of 33 years nti na eye so sad ba ye ba fi on de me hu ye ne se me yiri ya man kora yi dan ya me kora minnim ho hwe ana me se maame o ware be ma na akoba na de mu wale ni ne nkola na nyamo ne omo nete me ba cho ye ne nkola ne nechi nti some no nete di automatically omo papa fi nti dan na se omunya bi ba ne mamu no de mu hu ya ne se wama ne mami no dan ya me kora omo me amane Mintiasu bra Johnson muni nkura no nete ti esi dan wie ne nkura ne dan ni agere no me so on misane papa ne maami fie ni ya mote wo mo de agere bo amane anza dia ama me kasa ne se nkura no ba fie ho no se bia ho nti wo mo wo baabi nyamo ni wo mo nete no no mo na ne teta no so ayeta no so me ya me fie enti na nkura no e wa ware ase ba ko wa ware ase ana ba ko so wo school enti bra ye ba ha no kra no mo ni ho da bi no mo da so me ba ko wo me fie ho ana ba ko so wo ni kunu enchen enti wuo no ana de omo be kan ye ho enti maama no mo dan a me na mini mo hwe ba de na mini ni se ho no na menti ase no mo ti baabi a ena na mo ti baabi ana me ba cho ba ko aware ase na ni kunu firi sa enti ni ku firi no betena he obetena fie ho efidadanum dabi efimunu wo se hono na ba me na mo amane yes no de na wudi oni wo point se ko ti be bi no waba na wo ma ne dan dia se betena ye nchen eye ni nua ba ma ba nso o ma ne dan a eno so wa mo amane afei de otoso akola me yensa eno so ye na wono ne ba o ma ne dan a wa mo amane so be bia ne ni akola wo dem enti de meni ne se me gba adwuma oba ntuma eye akwabo ahene dan ho ye trotro chama nti me o TV kotua ti se de bohu ya bia me de abo ho ha ye nyina ehwe me ba na ne ba pani na ne kwa awade a ne kuna wu no wa yi mi TV no de asifom e de ono e de abebo ba e de abebo dan ho a wa mama ne nti won in fact e kire mi e won wo de bebo hall ana dan wodem hall e na wo de bebo e kire mi bibi kakra se de na ekoso home so na enti ade na asi me pa cho de asi nyina maami tebu ade na odi aye maami tebu de odi aye misese ya na se dan na odi ono ni din eto so a memi din ka ho no o ka kire me se dan no memi nka ho afi me ni tumi bia se me kura dan no safoa na da wade na sese de wo mu ni se oba na nkasa me ho ye ne asore mpanimfo tena ase bra na ye program emo frɛ ye ma ye ikusia mpanimfo ye tena ase no de omo ye ne se dan na yesi no eyemi no ye de ya ye benkum ana nifa ana asi no ya aware die bibia ye baako no kre o ka kire me se bra e bedu fie amene ne ka so ka kire me se one de on te de mpanimfo no e ka no de mo bia ha na dwinti za soro no kora no
onko biem yes I can on ro embra Ghana ha yewo ememu no wa free memu asoro ho ebata no so ana no kwasi da kra so ba so wata no so na de ha mesisi ya me de aduro ha na de dan no se fie oso ti hobi me mete ho ba one ne ma ana da ana me nso me ne me baketo a ma one ne wo no yes ana da akola no na taru ye fia eye me be man na mesi na se me nya problem wo me nsa akola no taru egu ho boso me ba ko a ma me na me ne na wo ba no kro amfansi na ni na ne ma ni nuanom na wo fia so ka do mo nkasa me ho nkola no asore ne o ma me aye wan se fie ne ye o ma me de mano ya ha me kura wo mu ne say papa we dia me nyi ya dire tie wo ba na nkasa da yesumu da bi ko fa da yesumu asem ma ni sunsumu asem me pa cho ko fa da yesumu abebo ame na no me abeka che me ni wo me da fie ho anajo 1 o'clock ana me hu se nkrofo bi aba fie ho wo da yim we kura de enye da ye no me yi physical one na na ba physical one a wo ma ba fie ho se anajo da suo no me da ho ana me hu se nkrofo bi wura ye corridor no ho no ye contain tu wura ma corridor da mu tia sa nti omukọ na omaba nti me pagya me tia me bie ahwehwe na me hu se eye mrantie mienu a ba ko abaju se e wa chen me die na ba ko se oni abaju se na ye de ayibia ye anim ajo no mbe ye nyankama de wo fie ho se oba no se me fie no kwan bi obefa so a obetumi no obetumi ndi se me simi ntudi a na me ntwen na me hu na jabo ama ye de na akofa we nyina aba wade no de akofa we nyina aba ne se dan a ye si ye no ni din a eda paper no so nti na o se me otu me afiti ho na waji dan no ama wono ne ma nti me ba me ne wo ye kora no oko 10 years eda so ene ne eda dan bra na me ne kora problem na ene akora ne da ado mpa kora no akora no mpa ne mu awe only say bi akora na ko school anopa ode ne kokora na se ayi bibi sika kra bi obeka kire me say ye ma me tabu ya disa me ba be fa akora no ye na de ekono no ejabo ama me de asem a wo kan de me nyinni yo me nyindi on se su shefa de ye muya bi ade wo kan no enye no kore ti de ye nya no na yentie hello hello yes mami tabua oyima hallelujah o amen na ya ka se wo banade na wa mai me hu ofin me ba jomata de me ba ya so na me hwe bidie oh ko me tena me hu na nyina ye bidie oh nkanya hwe so bi anim sa wo ye brefo a wudi wudwa tu ochina wo beba mesre wa na nsema papa na ka gusu oni doso kese wo ba mate ene ye de be wo ha ya na ochina ya hwe mitie mame ochina no papa o se kan be impo Dura beten. O say. Dura time mame. 10 o'clock. Me pa cho me dofo. Ochina nyame ya adwuma. Ya wada na ya ye koto ba yere no. Ti ya wada. China ma koto. Nti me koto a na me dia maka aba. Na che say na fa. Ade ase o molo market. Ma yere ni o molo market. Molo market je se kuma se ya. Ti ra ko fun ba chero. Nti me koto a like I say ma fa na ma ba. Nti ochina e botan ya ye hwe wanim. Oh, pain na aba. Na me kwana ba ira na me yelfa pra na menya. Na me da se pa mam tabu a. Me da se pa se wade wobu ama me ye be hwe wanim why? So chine wuku. Ochina wuku yo. Ne chine pa me ko pa ba ira no. Ayo. Ya ochina wuku ya da. Nka sang peche. Mate ya bapa. Ye be hwe wanim why? Bibia be kama srewa yo ye dase ye maami wa yade waji yeso kama mam tabu ase de okasa no sutumi se wonye nipa bonini enti su shefa ye muya ye be twen no so aba na timema waka wo de nasi se be ye ochena no so ye be ma na kwan no so akasa busuafo Eja Johnson me pa chawo sister ni ma no de mba wale no mususa me pa chawo na omo ayi Jesus ene se no me so kakra ba se o manyinyi o ma wale die na so o mo benyini o nsem akra ne sa na setena no ne o mo tena yi me ne o mo tena yi bra ne ye wo fia me wo fade ma me ya timuta no so de na me no mo tena setena boni na ye de na se si ai ase wakone abetan bi sei ni nyina ne se
oba no kwan a odeme fa so e den no do fa so bra no kure bi wo ba bi e se timi pie wo ba wo ne tie no nti wa bodam e no solid akwa wate akotomu se dan a ye nyina ye si wo nka ho ne metu so atia e wo se ma ne bi to da bi wo mo polutu wo mo made nanso ba bi ni wa wisi efreje ni ho jawo ho e Johnson what ha wo no ma die wo mo ne se ya ware ye no no adwuma ye no no first of all dan na yesi no dina auditor so no o ka kire me say because of say onu ni dina wo paper no so ntino me ne ayibia wo dina yesi no ana me ka kire ne say maame me no ana ahase dan ni sie ma ho odin me sika car me ton yesika sa abra me ton car no 65 million oba wo je to ha ye di wuru adam kro amama mane wa amama mane o enti bra mi bisa o say bra so sen ka me kope car eje bosia ka hona me de to no o se ye dia ye dan na ukodi wadan ukodi nkomo kire wa wadanfo e bra kwadwo o mem sisi a se fia wasine de wo ukunu enka ho na ye wono mafie ne pa cho fie no musi no sika ko mu bi misika wo a oboa no me boa ye start nipo start dan no me de 30 million na ma no eye me am chairman na di ama me ba ha tichiru kra ye nanu ya oba bi ene no wo mbim area ho me dua bode bebre ene banche ya ekọ ho me nu nyina kra na ye se adwuma wo ye fa na me so me ye fa na akola ya me kana sim se ye se me sore na me niska akola ketwa na me na wo no onko school o maniska na me ko twa bode mienu ama de my sister bi wo ho because ono mama fa mo haje mo nkasa me eti onu awaduane na omuso no omadua me no aduane me didi wa bonten na obaketwa na me baketwa no de berebia ono mo ne wo ayi enti aduane do sorry a ko school enti me maniska o de ko ba nyumre de so obafia no ma me ba aduane obedi bia na mo no amoma anyumre de ba to da me didi pie no fie sen ba to afi ni wo ko 10 years oba bema na bode na me ko twa ye no me wa adwumam ba ntoma na oba no ekoto se nipa na me de bode ma wo area pense village no ya na omoye bujabujaa nti ade bia wo sa stone mu bode ba nchene ade nti meti se oba na afrem ya dede me yira koto ahye no se me ye kromfo mako wia bode na me dia bre sister no asoma mi ka dance for ho na mempese be ye tra ye be ko ne ba dia me kan nyina no mbem ho ne se nipa ho mba frempa ha ho yes ya kwa ko hwese nyina ne de eko oyo ba bia onim kasa gozo to no asonde mo to nwum ba oto nwum bia kasa tie me mama asem kana meka ana oyo bia ayi asen sabode kwade wo besia kasa no na sem no be kase eno de enkawe eno de enkawe e kan bebi no kura ho ana no kura ho na kura ho enti now no me fan say no right about Sunday Sunday no right Monday Sunday no me ba meeting me na me adaba for no empanifo e wo mbe ye meeting me na secretary nti meeting no no na me nya akọ be 5 something ho abra na ye mpo meeting no se me mfa safo amra na ono no safo no oni fie na ne mane tu kwan ko baabi ne mane tu kwan ko baabi enti o ma bedru fie enti o mu hia safoa ade enti na me makipo ne dan safoa no so e chana do ne yesu eye na ye 5 eja Johnson me de me say asem we no kura bi bo maame no won kwatwe mpena bia mama me nkase me ye Kristo ni me mpese me di ho adanse o di amanfo befre eti untwempana minim saade no kra ye onye ne hwe me ye ne hwe nani ye di asem na abona akohoma me bo akohoma mu no wakoyi asem ya ba nani obati all fesade onye bo ni bia akohoma mu no me kire wade ma me nkire ade ba ha akohoma no ma wode aba no ono ne ba na ni kuna wu no bra ni kunu wu ya ye ne niama ana bema no wo de asabe ye se ejabia me ye asew na sankra on papa wen bajo on papa de minim babia o sisi ba otiase nti
ye bedru fie no otwa mempoa se ono ne ba ekunu ma ne 50 series abe na me ma ne 30 series ye nso ye ho no ye waduane bode banche wo ho na me ba bantuma dwemo ha ubisa me college amano mo ha ombeka udidwa me didwa aw makoni ne amane de kofie na onye obi adabia ono aduane ntie kura ye didie na koye Sundays ntime kura ye ko mem na me na me wo fufuo obeba obefiri adwuma ba na magane bi me driver ni ba for the past you know me buy a chama here me ne car na ya ton na de woma eye me yakura bi di oba na ho ya kase ne se bra me ton me car na me niska no me van say daily basis akoma na man hono sati sa so obechire onya ma we obechire me nyansa ne ma na tena se bo mitiri so po seti sadia hu because I say because aduma me ye oba edi bem ne me kware a said ya wukan ye no kora mam tabu ama nti se no kora dia anhwe mema be fie nwadwe wo ema no ma hu se me ni ko ye bedru ba bi ne ye be yimi ato ne ma ne da ono bi so na dia wo kan no bia na enye no kore ti age se chena na ye be hu de tiem me ba to ne ma no na me chia wo mo sansa wo ma me chia wo nyi so nti no ne ma no so nyeme so nti me firi wo so me chia wo ai na de eka mu kura na se nka me kaka ho ye anajo e da make us okofa rituals ba fie ho no 1 o'clock no me we answer me back to one wabadem wo se oba ba gia kola na ko na me say ami me ni me bada o ba gia kola ke to na ko anajo middle of the night 1 o'clock akola wada ade to ko sku anopa o ba gine de na ko ma sa nkrofo no na me say me mpene asma me kemi boa pa daemu anani kai ntwa me ka daemu anani kai na dae de na me gya ni mu no dae de mfa nya dwuma dae de na me gya ni mu no ya na ebesi ade so dae na me so bi ya besi ade so very da sa me ka se we mu ba fie o rituals ba fie ho no me so dae me ne nkraman ko ya ma de achima mi ko mu nyina ne third day me ne aboa e fe ne danchem ekon ade achi na santa fo yifo no ba fie wa o so obaje me bana komo ma me se me mpre no so de obo komo no ma e dey nti se me se me mpre ma na mfa mo konti na me working out nti ho na me fa kwa na she me nti me bompa ye free that 12 o'clock 12:30 to 3 o'clock ansa na me da nti de ekọ no spiritual no me hu se eniema ekoso nyame wo ho o chene ni 0554931931 0548931931 asemu nyame ya adom o chene ma me tabu ya nso beba na sesa na tie dia no kure ni nke wiase ya na nso ya nyintum agere ma me na nkasa wadie ne beba so ba wo ne ti boni mbia mai ye nte chechire me ye nti jame de ade chinye pa akopɛ wo situ umintumi no ntena watu usu atua